Akyemfoɔ deɛ, yɛtaa bɔ wɔn mmrane sɛ, akyenkwaa a wɔn nom berɛ mu, wɔn nyɛ nipa atoa. Nanso nansa yi, wɔn nso ɔmanpanin dada Mahama akɔ akɔtena abɔntene ɛkeka nsɛm bi a, Nyame anim nie, ɛgu wɔn ho anim ase, deɛ broni ka sɛ, stereotype, ɛna ɛsan yɛ offensive, ɛka wɔn kasaboa hyɛ wɔn yam a ɛyɛ asefem san ka ho, ɛsɛ wakɔ akɔto akyemfoɔ nyinaa din sɛ Akyem Sakawa Mafia, ebi se Akyem Sakawa Boys, ɛna Akyemfoɔ nananom ahemfo nkuro bɛyɛ mmiɛnsa akɔ wɔn abɔ nso wɔbɛyɛ yɛkyɛ de atia Ɔmanpanin dada Mahama ɛsiane sɛ wɔmmra mmɛpa kyɛw sɛ wakasa atia nananom ɛne ɔmanfoɔ a ɛwɔ Akyem asase so a ɔse afari nyɛ adeɛ ɔbɛpa kyɛw ɛnnɛ ɛne kyena nti ɛno ɛna wɔn nte aseɛ. Yɛn nua bɛɛma Jesse ɛyi Amankwaa ɛwɔ ɛhɔ nom yɛnkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛkyɛ a nananom se wɔn ɛbɛyɛ. Jesse awia yi amoha mo akɔ ababa ɛyi awia prɛmto bɛka sɛ ɛbɔ so demonstration ahyɛ aseɛ anaa afei na wɔn gu planning no so. Bio, ebia demonstration no, nananom ahyɛ wɔn kuntunkuni de koogyan abɔ wɔn nsa ne wɔn nan. Ne nyinaa ne sɛ wɔse wɔretu ntosu kɔkɔɔ de akyerɛ NDC ne especially wɔn flag bearer a ɛyɛ Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama. Ne nyinaa ne sɛ Ɔmanpanin John Dramani Mahama kɔ twerɛ nsɛm bi kɔtoo ne internet so kyerɛɛ sɛ Atenfoɔ yɛ Sakawafoɔ. Na ɛno na Atenfoɔ sɛ ɛyɛ wɔn ya paa yie. Seesei a me ne wo kasa yi, Atenfoɔ bosome na Kunkuman na ɛbɛhyia a, nnipa a ɛwɔ ha deɛ ɛdɔɔso papaapa yie a kyerɛ sɛ wɔn ani abere papaapa. Na ɔsɛ barima ɔkodi aman apagya ofori a ɔtɔ so nan na ɛdi demonstration anim. Na ne nsɛm nyinaa a ɔde to dwa no kyerɛ sɛ wɔadi ɔmanpanin Mahama ho yaw papaapa yie. Na ayɛ ko, ayɛ no, ayɛ sa. Ɛm sɛ yɛn nyinaa nim sɛ Kwame Azu ka nsɛm bi de tia Akyemfoɔ. Ɛno nketenkete no, NDCfo no bi akasa kyerɛɛ Akyemfoɔ ma wɔkɔpaa kyɛw ma ɔtee ne de kyɛw. Na ɛnnɛ no, wɔn ani abere papaapa yie kyerɛ sɛ ɔmanpanin asɛm a waka no yɛ asɛm a emu yɛ du. Sɛ yɛka sɛ obi yɛ sakawa a, na ɛkyerɛ sɛ obi a ɔhyɛ ne dan mu a ɔresu intanɛt de rebɔ amanfoɔ apoo. Enti wɔabu Akyemfoɔ nyinaa sɛ wɔbɔ apoo deɛ a, wɔda no ase. Na wɔma no 72 hours. Ɛyɛ one week wɔamfa ammɛpa akyɛw a, ɛɛ wɔn ankasa no wɔbɛfa wɔn ho adwene. Na mmom wɔmma Ɔmanpanin Mahama ne NDC sɛ wɔbɛba ɛyɛ ɛɛ Eastern Region ha abɛyɛ campaign biara, ɛno deɛ wɔbɛsi wɔn kwan. Sɛ wɔamma abɛpa akyɛw deɛ a, wɔbɛsi no kwan. Me ne wo kasa yi, ɛɛ ayɛ gidigidi wɔ hanom a etuotutu ne adeɛ nyinaa mpo ɛrekɔ so wɔ hanom a wɔahyɛ Ɔmanpanin Mahama ɛyɛ NDC flag bearer ne NDC foɔ nyinaa sɛ sɛ wɔamma abɛpa akyɛw a, Ɛno deɛ deɛ a Jesse mpa atemfoɔ bɛyɛ ne deɛ. Jesse mpakyɛw kyerɛ mu o, wo se etuo toto ɔkɔ so, ɛdeɛn na ɛma etuo no kɔ so no, deɛn nti na ɔmo tutu tuo anaa policefoɔ na ɛfire warning shot? Me nua baa, ɛnyɛ policefoɔ, apolicefoɔ deɛ ɔmo abɛgu ha ɛrebɔ nipa ne nkwa ho ban paa yie, na mmom nananom ahemfo na ɛtutu tuo no, kyerɛ sɛ anibereɛ paa aba ɛna ama ne etuo tutuo ɛrekɔ so no. Me ne wo kasa yi deɛ biribi bɔne biara nsi wɔ ha yɛ, nananom ayɛ demonstration abɛwie a, Sisi a nea yɛde nyinaa aba n'awiei. Na nea wɔka nyinaa ne sɛ wɔma NDC fo 72 hours. Sɛ wɔn amma ammɛpa akyɛw deɛ a, ɛna wɔn nso wɔmmɛfa wɔn ho adwene. Na mmom wɔn allow NDC ni biara sɛ ɔbɛsi ɔsema mu sɛ ɔba abɛyɛ demonstration ana ɔba abɛyɛ campaign ɛyɛ December 7th yi a ɛba yi, abatoɔ a ɛreba so yi. Ɛyi eh, Jesse yɛn no wɔ ase papaapa. Yɛn nua bɛma Jesse na yɛte ne nka. Ɛyɛ eh, aman, akyem aman akɛseɛ, nkonnwa akɛseɛ, ɛyɛ akyem abuakwa, bosome ne kotoku ɛna wɔn aka bom a wɔn sɛ wɔn yɛ demonstration. Wɔn ama ɔmanpanin dada Mahama eh, nnɛfoa mmaako mmaako mmiɛnsa, 72 hours, sɛ wɔmmra mmɛpa kyɛw. So waka sɛ akyemfoɔ nyinaa yɛ Sakawa boys ɛnyɛ saa deɛ a ɛneɛ na deɛ ɛbɛsi ɛbɛsi ɛnyɛ saa wɔn mma obiara ɛmɛyɛ campaign yɛn nyinaa nim sɛ yɛwura ɛyi Victor Smith so wɔyɛ Mfante fa ɛne Akyem fa nti ɛsɛ yɛwura Victor Smith wode wo ho bɛgye asɛm mu a waa wo kurom fo o ɛna kyɛ sɛ nɛ wɔn apae line no na kyɛ sɛ motumi akɔ akɔ akɔka ho asɛm yɛntoa kaseɛbɔ no ɛso na ɔmampanin sɛ.